Nnipa a wɔwɔ Borɔfo ama yɛanya ne nteɛ sɛ, bɔɔla kɛseɛ bi a ɛwɔ wɔn mantam mu reha wɔn. Nanmusini baako a wɔfrɛ no Agya Fosu de live report bɛma yɛn. Hello Agya Fosu. Agya Fosu mepa wo kyɛw woduru hɔ dɛn na asi hɔ? Yoo masom wɔ Bofod na Bofod woduru baabi a Jordan asɔredan wɔ a na woba asɔredan no akyi kakra a ɛhɔ na bɔɔla kɛseɛ a nsuo tɔ a ɛtwe firi Bofod ba no ɛha wɔn yie paa. Ɛno nti maba abɛduru mantam hɔ na mahu abɛmaa baako a ɔwɔ kurom ha sei. Yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ na aberanteɛ bɛn me kakra. Ɛɛ wo din de sɛn? Oh, yɛfrɛ me Leon, mantam hɔ obiara frɛ me Leon. Na Leon wa nti wotiwe wonnim nyansa sɛ wote mantam hɔ na nsuo tɔ a ɛtwe bɔɔla ɛde ba no. Wonnim nyansa sɛ mobɛsi ano kwan. Oh, na ɛgya na ɔbaa no ntɔkwa anaa? Aha deɛ deɛ ɔhwɛ ha ɛyɛ assemblyman nti waba assemblyman ne fie na ɔno koraa na gyina hɔ no. Nti no tɔkyere n'ani ne di nkɔmmɔ no gyae sɛ wobɛkasa tia. Yoo, ahwɛfoɔ, sɛ wokɔ baabi na hu obi a wonim nyansa ne kasa bebree. Yɛne assemblyman ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛ, assemblyman. Bɛma. Nti wo a woteɛ nti wonnim nyansa sɛ nsuo tɔ a ɛtwe bɔɔla ɛba mantam ha no. Wobɛkɔ akɔsi ano kwan wɔ soro. Ada woba no woamfa wo ti amma anaasɛ ɛnyɛ nipa na ɛsomaa wo? Ah. Na asɛm no ma wowa fon na wosa ka fon saa. Na wankasa woba woyɛ kɛseɛ. Wote sɛ me a nti nka sɛ mafon. Waa na ato aba no ma wo ho anaasɛ nipa na ɛto ma wo? Na wankasa no woba no mmoa na ɛsomaa wo anaasɛ nipa na ɛsomaa wo? Eh studio sɛ mo ara mohwɛ na mo a mosomaa me moyɛ mmoa deɛ over to you. Eh asɛm ne man nti wotiwa wonnim nyansa wo ti so ho kwa ɛna woatena ha ma ha wɔn asisi dan nketenkete nketenkete mpɔpɔtwa mpɔpɔtwa abobɔ ho sɛ mprɛkobuo saa. Bɛma ansa sukuu no ankasa wo sukuu no a wokɔyɛ no sɛ ɛnyɛ papa. Wahu asɛm bi ma ɔtete asase da. Na w'adwene nyɛ adwuma. Asɛm bi ma hwɛ no ankamfo wodi agorɔ a mɛbɔ. Kofi you're on air. Mebɛbɔ ma ɔti ate. Wo bɛbɔ me ma ma me ti ate. Sɛ ɔbaa wo musa amantam hɔ a. Wonim sɛ yɛmfa law mu no Ghana mmara kyerɛ sɛ yɛmfa yɛn nsa nka nsɛntwerɛni. Nsɛntwerɛni no asɛm bi ma yɛkasa tia no. Agya Fosu wotumi nka. Uh, hello. You are on air. Ah ah menim sɛ mewɔ air. Wo report no obi gyegye n'ano a deɛ ɛsɛ sɛ wɔsɛ no fa ma no wate. Sɛ me ma ɔde agorɔ a mɛhwɛ wo. Wobɛtumi abɔ me. Me na mɛbɔ wo. Wode agorɔ a mɛhwɛ wo. Hɛ gye mu hɛ. Wei deɛ ahwɛfoɔ yɛsrɛ mo paa yɛn sorry sɛ biribi saa asi. Deɛ ɛsɔ maa no nyɛ saa na ɔkɔyɛɛ no yɛhyɛ mo bɔ sɛ biribi saa ɛnsi bio.